Kakamio, Minro, Kakamio. Kakamio, Poku, Mosia, Nansio. Adom Sesra, Busia, Nansimuno, Fue, Anansimuno Fue, Anansimuno Fue, Anasio. Oh, Anansimuno Fue, Anasio. Adom 106.3 FM Suni Adeshmama Yamamunina Kwaba. Yasasu Mama Fishapa. Mejidi sa ho ye. Meme de awurade adom. Me ho den pa. Me mpa ebo nyina ne se bibi nti. Woni padua de bibi atochema wo mu a wono ankasa wote anankwenu nyankrompon won saw yade. De ne de ya bawo awurade nsia no no won hye na namu. De ne de ya adwuma kwansi afam nyankrompon a wo bokwan to babie kwan nie wo mo kwan to won wo ma na nidaso. De ne de ya bawo awurade ma ne bi. Minim se de tie bia no odi akoma paso mu a ebeye yegisuma me se amen. Dwumadie ne din de Kenkan Me. Kenkan Me ena opidi beka se read me. Ya trans se ye futuo. Eye nwoma ne ye kenkan top ma multimedia fo adawroma ne de drama ne de nwom ne de sound effects ne de afrasa de beye de ne wia na abadwafo atenase abadwafo anyame adom mu nimde na afa ye nyina ya che kakra ansane am akwanya na wodo so de abepi so na amene wie mu die medi de obidum bie kwakwa du kumedwumadie me na medi ho kyame na wo se bonsu nyame akoa akora ba bia wo bia nyame hira wate wonne kenkan nwoma no na san akwa ena dwumadie no wo bom chidombo madonten opanyini Abdullahi Awudu wono ne sinesre so sa na Joshua Tigo programs director wono so kutamu wo fakisia be kan yensa akora bema ahoden wo ho papa ya de awurade ase ene de okiki nso de wo ba emrante de pa o emrante kiki pa we de nka wo se reverend Corey na nkaja obo de bana as of our person emrante ne cherepe se brenya be ni pa dos bia na ya kwansi bia tofuma e wa no hu fom bia nene skada so tofom brenya ba se ta tofom pacho ofa chacha na bi da no hu ntem ya so Reverend Papa anwode ho am ya to na wo fa wo Reverend wo fa so hwe na tade mu na tade ska o se ya na ya sari am consent Jerusalem abontin sa da ho hire yo am ya sari am consultation kakra to asenti sign frame ya na say straight to Adom FM okay and ya na me chini me waso dem kra me taking Kenkan Me tina maba na ohwe design ya se wa oni me se wa na opempa ma me ti ala wi ya se me ane pe obi o dey so wa yes eni da ho wa ni esua o eja yesua o obe man krofo abisha mu etra akobom basa hoden ho de pacho nyankopon asafo man obi ahoye ene asafo no bibia koso bia ye koso papa watch now so start program Monday any pese nyako nti obi otie bia wo mela ye benya daje na afi waka ho asem pa ye benya daje na ka wasem na ofa na no na etwa mu no wo fa ase kwametua sese wada ne sadwam ama ne yire sese otete ujiri so obegyan ni akura ni wo mu ne se nipa bebre wo ho a na otwe na meka no se nipa bi ntie afutuo titiri uni ahom yire no mbaka bo ha na yire ka sem se de tunufo se de nkura nyade a obefa ya na mema bebre susu se wo mo yire no nyansa e wo fom nti ni ono beka no ono aso no adwen ho no gise okwa no kopem ban a afiansa no bebo na yire amane afi obi so ha se kwabetua de yamekan obi ho na se ne bufu a e chansa na bufu no afiri no mu sanse abrante na wo mo eche de nchen no example dia otene nchen ya wo mo kofa asamunya kesi na na ohwe na yire ma no kwa brandi mpo o de ento aso beba be kai di no sisi a beba on se abrante de yesenka kwa mitua nchen na obehwe se obunya kokofo no bi asan ya ma no aye ho adwuma se kwa mitua twen kakra bia enka sasem na esi ya na nkrofo no hwehwe kwa me
na Oma panic no nke besi wo sam panyifo nyina nim ama obi ehu se na asam no ye na se to da bia etwen ye wo de ye fambata ha ye benya daje ne agba wuro mu pa reverend papa enti kwame se we wasori bawo ya enti de yakeka koya wada ne nsa dwuami samre wo bi tie ye wono so kwame hawo na bi hawo kakra bia wo ko mu nani da so asa enti ato ne nsa wie bibi kakra bi a wo de be mo mansa na ya gbawura na die nim de meka kire say de ato bia no nyame be ma etimi sesa yeni mobi oye sikani ene wadane hiani ani yeni mobi oye hiani wadane sikani yeni kromfo a wadane osofo enti sani atu bia se de kwame de atu we fatu trim sense san ye betumi aba hwa na wanse ho because san beba na bi kra na wase ho kra wontumi mpia bonten fatu ti because Bible say with God all things are possible enti ne ho na wodina te se kwame dina be futu amde ma wo mangan ni na na atu se bia ne twa se wo show ho den anense san ye betumi aba no matter what yes ewie munye urade sakrana da eni tie mongram obrego ene kwame die ne betono die ne besie Afi biribi eba abreye emu se onka asem no ho kakra enkyere ne ba no wode ne ko edan mu ekoka kyere no se e ba ti me do ba o sorry me enko dem ya ope no kan ni na kyere o sorry me enko dem me do ba na se ene die ya ope hu ni ya ope tie nyina nkan kyere ye free fashia kobo a ewa manfi a ewa santiman mu na me free eja nya asem hwe efi na bribi nti ene ye tu afi ho a enne ya bepie mu ewa hai me doba me sra wani die mu a emmosu nchire obi a da say efi fashia kobo no twedi ampoye wadom na wuwie wo sukuu no a yenyina yebebom na yakọ yenchi ebra kwame tua etu nsanwe sa no wa makodwoma bre sukuu kro no ehia ne piem je ne okane se oni sika ode ebehwe kodwoma bre enti onyan sukuu no kra breye ampese abofra no ebegya sukuu enti de na oya ne se osori a na okọ abisi okonenem wuramu hwehwe bisiase esesa diatetegu efom no de obenya no na wakoton afi otimi hwim ekonenam enkrofo enfufum ekonume de obenya no na waton eno ne ekwan a na ofaso ede hwe kodwoma bre suku na afi ode tobiribi edi eduru memenda anase omakwan a kodwotumi age adopa enye sika kakra ede eboa woni kwame tua de osori anopa na okona beso a onfa ne ho se ya breye eni kodwoma bre adidi o se obebu ada o onhwem ho obeba fie da suomu no na waye se eka krobi eben abom a ofre no entresuaso so bi firi abom ekọ saa kro no so a otena epono so etwa asuo kese bi a eda ekwan mu ofre asuo no entresua se wotwa asuo no pe na odu kro no mu saa kro yi esofo ene abomfo etaye enyomobum ene se eye bi se eba kro no ba koso a ofro nso esofo beboa ema oye yie no abomfo pi empo yirenom efiri ho sara ena abomfo ema binum so ekunum ewo international so efiada anopa bi obofo efiri international so eba abomu ebesi eye se empanifo pa wo international so no mu baako efiri mu ewiemu etiye no enkrofo pi esi kwan so se okọ eye no bi sabre no na kwame tua ene akosi bonsam ekọ ma beso wa mafie ntem ebra obaye no na ekeme se abomfo fa no a ekọ
international so entempa ana obo a wo hu se wokɔ ayi no bi mekan na kwame ene nadamfo ayese mimina ya abraye eka kire kwame tua se waboro dodo enti onsan anka kwame ekɔpɛ no mpo aboro eni gina kura ana woni akwase bonsam esi kwan so wo kɔ no nyina na ohu nyum adwuma kwame tua ede hya ase ansana ofirifie no emu nsem no bi ene se manye jie kwame enzo enyemia mi vizure bano mangrasa viazi abunzamfo no aye me pasasa yogodruno gwana wazamezanko si viazi adimi hamo eni ozo sikaba kwa mijia manyeji hey jina ho mentofom ma eden kwan manyeji kwame enzo enyemia mi vizure bano mangrasa viazi abunzamfo no aye me pasasa yogodruno gwana wazamezanko si viazi adimi hamo woni akwasi bonsam ede nyum saa ena okoduru international so ebra okoduru asuo no so na epona odi twa asuo ni ho na ewo asuoja no hwa enti wotena asuo no ano koso ehonyum mekan na okuta apetesi akotwa bab woto ho etwen no nyina na otwetwa bi na anyum so gugu so ekyede ye ansana de oka epono eba obeduri nsuno ho apɛ na kwametua ene akwase bonsam esane o ma no gu ni so wonte asese wakyere sa anka kwa no de abufuo esan akɔ agyan wo ho nanso sabre no a ena enkrofo bi a na waka akyire ewa abo no mu ebesene akɔ aye no bi osre epono kafo no se onya abotre na ontwa wo no ebra akwa no bu to ne yem no otwa wo mu nyina ekɔ asuo no agya kwametua ene akwase bonsam eduru aye no ase no de esewani wo hwa wo beka se wo mo na aye no wo wachi bibira adura wo mani bibira bie na no a na waso so enwom ekukudum de se egugu so a no afempo de na adane ekutiabo enwom ena wo to no ebi mu nsem nie enonkovo abuje ago komro o jao Kenkan Buta woye saa kusi se afedie wo hu ebeye obia hi empanifo aka se wodi kokrobotie ekoyi a wode sotro ene gyawo kwan afedie na entrensiosifo no entumi ensomu biem aka kakra na okope baabi ede ade no akoto no de wobetia ne ye ewo de efunu no eda ho aden kwametua ne akosi bonsam akokantokwa saa enkrofo mienu no akodidi de wowuo no abusuafo atem se adaka wakoto de ekosie efunu no enyefe akosi bonsam akoda fundaka ne so se womo wonfa nko ena ode efunu no akotum mekan na kwametua akoda mpa wadeda efunu so no so a woyaka efunu kra ato efom obiara eka bibiara omua abomufo a okoye no bi ebommodin se obuma akosi bonsam ene nadamfo agyae animguasede a woye no nanso ukoka na nkrofo yi eso no afedie na obiara bofu de wowo no abusuapani ekantam se entrensuasefo no ehwe wo mu na asembia ba obedi emrantie bi eto hye kwametua ene akosi bonsam so ehwe on yie ema wotenka se wabiri wo mu abomfo no bi ebommodin etwa age wo mu opiepia wo motiko ede wonsi ekwan so se wonsan enkwa abom enkrofo yi si ehe ene ha
wonkɔ nnɛ ɛnkɔ kyena mekai na kɔsi bonsam ntoma yera ama aka ne nika bia ɛtoɔ atete pasaa ɛna ɛhyɛ n'asene mpanifo a ofiri abomu ya ɔmkɔ ayie no bi eyi mmeranteɛ mmienu sɛ wɔmfa nkurɔfoɔ no ɛnsan kɔ abo Kwame Tua ɛde asanom saa ɛkɔsi sɛ dakoro bi deɛ ɔkɔgye n'ani so deɛ ɛyɛ ne sɛ anɔpahema bi ɛna ɔboa ne ho sɛ ɔkɔ abɛso saa bere no na dadamfa kɔsi bonsam deɛ mpɔmpɔbɔne bi abɔ no a ɔgye ne ho a ɛnyɛ adeɛ akyi sɛ ne ne ɛda mu ani Kwame ɛkɔ abɛso ntɛm sɛ ɔkɔnoa nsa sɛ ɔkɔduru sɛdwase hɔ no wankɔ adwuma no so prɛkopɛ ɛna emom ɔkɔtete nsa no bi ɛtena ho ɛdwe deɛ ɔpɛ ɔboro yi a na ɔntumi nyɛ hwee dane ne ho ɛto hɔ no ɛda hatee ɛberɛ a ɔnyaneɛ no ɔkae sɛ wɔn doka ɛsoro bi a esi asukitiwa bi ɛho no deɛ wɔantwa anɔpa no ɔsɔre sɛ ɔkɔforo atwa wɔde kakra saa ɛna ɔforo ɛkɔduru adɔbɛ no so ɔhyɛ ase sɛ ɔretwa abɛ no pɛ ɛna afei ɛna ofiri adɔbɛ no so ɛte hwe fam sɛ na ne mu abu Kenkan Me, ɔda adɔbɛ no Kenkan Me. ase saa wɔntumi ɛnyɛ ne ho hwee ɛduru anwummerɛ no efiefoɔ ɛhwɛ Kwame kwan sɛ obɛfiri abɛ so aba nanso pasaa obiara anim sɛ ɔwura deɛ ɔtaa ɛweboro ɛkɔda ɛkwan mu enti wampɛ n'akyiri kwan adeɛ ɛsa yie no yɛabrɛ yɛ ehunu sɛ Kwame Tua ɛmaayaa ɔbaa ne okunu ɛbaa saa no na ɛha no ofiri hɔ no ɔkɔbɔ odi kuro amaneɛ sɛ ne kunu ɛkɔ abɛso anɔpa no ɔma afie mekan na wabɔ dawuro sɛ mmarima ɛsi ɛkwan so ɛnkɔpɛ Kwame Tua ebinom mpo deɛ na wɔn bo afu deɛ na ɔreka ɛne sɛ Kwame Tua we kura mfa so bɛn ɛna ɛwɔ no so yɛwɔ akɔ akonya asɛm a sɛ biribi asi amba me atena fie baabi na yɛadwendwen yɛn ho a mama yɛate asi kwan so ɛbrɛ wei mu sɛ yɛkɔ akɔhwɛ Kwame Tua yɛte kuro yi mu yi obiara nim sɛ Kwame Tua ɛyɛ nsadweam enti sɛ wakɔwe aboa na so wakɔpɛ baabi ada a womiengyaa no ɛne so tete no a wɔbɛba fi ebinom ɛfa nkanea ekutae esi ɛkwan so wonim deɛ n'abɛso wɔ enti saa ɛkwan no aso ɛna ɔfaeɛ wɔkyini yie ansa na okohu no sɛ ɔda adɔbɛ baako bi ase wɔtam no ɛde no paka saa ɛba fie ɛberɛ a ɔduru fie no na ɛkyɛ sɛ ɔwu mpo ɛne sa Kwame atɔ ne mum nkurɔfoɔ ɛyɛ no nnuro ɛkyɛre ansa na ɔkasa adeɛ kyee anɔpa no na deɛ Kwame Tua ɛda yɛ din ɔmanfoɔ ɛte nnuro ɛyɛ deɛ obɛtumi biara nanso owuo ekuradeɛ a nkwa ntumi nye ɛyɛ sɛ enwunu ɛdwo no na osomu a na nso wɔyɛ deɛ obɛtumi biara nanso ɔkwa Kwame Tua ɛdane ɛto Milasia nam didawe obrefo ba mawie
Adom 106.3 FM so eni Kenkan Me dwumadi ne guso ayede e ma ne ko Facebook ne enkofa omanfo bi adwenche omode aba adwo aboatema dilis dia wo dia ba no se kwame wama me say sifom Elizabeth Kellis so dia wo dia ba was a nice program misua dia pa dia film Stella Mensa so say Kenkan Me mo ba adwuma nyame sham ne adwuma pa mo ye o se Venice Italy e ho no wotie e di Africa to say dia wo dia ba no say boy ayeka Delphina as message I wanted the other by one day emoji and what about job what man where the kind be abadada sanso and a kito says no where the kind be abadada now we see a friend on Nana Charles Ajumai was a good evening o me hwemo pa nyame sham ne adwuma pa mo ye Italy e ho na me bata na me chabedwafo nyina Janet Opoko so se Kenkan Me o Kenkan Me mo ba adwuma nyame sham pa adwo atma o sanso di bion aba na we see a friend on Lillian Aite what good evening and what the buy and was a bra me hwemo pa nyame shamo eni adwuma pa a mo bo na twese de akosie no Kwame tia ya saaji na ni so wafrim akra bema me de nanka me mpa ebo ne senke mre bi bedru na nanka Kwame asesa adom nanka wadom no de kosi ye ni o ebi ma fast tibia bi mu say dia brɛho aye no ma nsawe ne yi saa afem asɛ o ma brabo ekɔ enokre ofa me ya papa na media ne sesei bi pacho ben fidie no ma me bra Kwame eka mu pɛ me yo hye me ema obaatan no ene braye ne ba braye nyi bia ne ba mu aba ko pɛ ana wa wo no ni kura ko kana ho no be ma no nya kura awra chichira kakra efire ne ho eba te ne agira mo akan no o se awra chiche fa nipa ho ndiwe che ne agira mo ha no de ne ho twitwiru enti anya hwe kura no Kwame de ne ho twitwiri braye emeye sese ya waye okunafo anka sese otumi ko okuru mu ko kwasi aye na anka busua behwe na yesie Kwame enti say obeye den na akwayi braye betimi akọ ehonna so no tisi we no hona amhihye ne start free ebe den na baba we yetumi aka no kora kire omanfo se isi ebia na se bia otumi fia be kire o se ne obai ye bebo amu akora okunu sabere na bia fridge ni ho na mu akobo abusua manne na busua behwe aye abetra yi paso aye yi why na baba we ekoka kire no ehonna no kora na bibo ba bia ho de be free aba why na sabri obi a betie se aba no be kire ne kira kwan se aboa no e bona ne hu ne fie kwan se aponche kira na sa na fie otogure na so abe se temano ne akire ne fie enti se he fana braye eko akoba amane ayasem ehonna asam no nyina akwa Mama Reverend so na me de asem no amama boto enya asem kete Reverend amama boto yenim se nyame de bone che wasi nipa kra no so obi ye obone afache emprenso mo ho aduosonso of course wono no chiri bone so ye bone aduro na so to da bia ya bra bona ye bono etimi de koduru ba bia na afi oba emmo Kwame tia hwebe bia dina ko wie samri obi so nam bibi sa mu o nam bibi sa mu onim bibia den ba kosi enti se koba ne saa wo ma wo mo ben yemfa ne saa sofo ne minim sa nsorema ne bi o to da bi o mutime hwe ase e ba ne saa de ne yenye nyame nipa e de ne yenye o hwe ase ana wa sore e me ya o Facebook wa am sa dodo na aklesu ebi sane esu na ba so man yesei anyema ayekoso Kenkan mu no senka nipa ni na betie na nka na dwubi edru ebo ma edru Sunday say twese obi adin radio to Adom FM na wotie because ye kra yesua ma de a lot yesua ma de e ba say ya ana reho na aka se nyankopon de bone che bone bi eni wa nyame oye na won fa nchew bone bi a obaye nyankopon bi o de be chew kamele do bre Kwame
How do you do break me? Oh, nene akechi ofa nene fama me na head wa me ni wa kwaku papa asem ya ekoso die me die nka meka kire man na sese bi to wa na wa fa ho adwen na wodi wani ato so nyankopon so maye osofo yi die sense ubewurewure ma na de pempenso no ebewie ubone ne de aya na nye yese kraman a wote ase woyesin jata wawuo bible na kan sa asem kraman a wote ase woyesin aboa jata wawu swati ase yes enti otinkwema eyepa sese bia obi flas ase we so enti ebia nyansa no mpe ebia obi o enema beble no na mu obi kra ono apese o ending in life e flas ase so ade ablabona nkasa no eni mfie na nkasa no esha the book of Psalm 90 verse 10 wasi nyankopon fia wode amawo ni na ye 70 years pe wasi aburu so 80 to 90 emu o hawo ne amane ne atete ti wa hwe mfie we ya wo ba bedie na wankasa ade bi beto na wase wo nipadua na wase wo kra ama afi de watwa nkwa na wonim sa wo ya de bia na de ni kun a wawu oboni mu nyamesa bebusaw ade bi twa so o mani na de to mu tirim obi o say de me na mu de me papa de waye me ye kakọ ba bia bi o ye fa abes ewo mu asa fa ba efi ba bia bi obi o say de me papa ye me de me nua bi ye me de me boyfriend ye me de niema me komi de ma me twa me nkwa na so short na me flash aso kwame ansa obi hia nkwanhia no ansa o mo be kwa yie no otunwum bi e kan say wabre na ne sasa bro sam eye befo ene dia eye bibia na ye baye eto da bia ye ya na montuo enso etimi fa sunsunso mre ade na bibia ye pese ye de obi say yes otwi bibi free so na ade ne ma panifo ne bu be na bebo am ya yes bibi kitam ono anim de onamu ti na ode kwose baye be wo question pese me ansama wo si bibia na ye baye enye bibia na baye bi ade bi o eto wa ye wa mistake fatu utirim wow ne ye na akofa problem na blew ana eto ade bi onso eto a eye sunsun asem ahonhom so di bone papa John chapter 10 verse 10 was in nyankopon bronsama amaso obakeka obaso be wia no wakum na wasei be me nyankopon Jesus de me ba se me ba be mankwa na wanya ne moroso eti honam ni no yanka setimi cause problem ma ye ho ana bi onso a eye sunsun mu eniyama obi nyi sunsum nyama ni ya yenkopisa Judas Iscariot wo Bible mu na kabron samu mbonwura ni mu no nkoton Jesus Christ na etire wo ontu fini mu si sunsum nyama wo eti nyum na wo to no men doubt no but enye bibia ne be eye bayinsam ebi wa no a check wan kasa wo life boni bia wodi wa no kasa wo ni ye bi wa blabo bia wa bato wo obi a ubu ni kwase akra na etimi dane boni sa ba wa blabo so tinye na na ye bayi be abenfo so di dwuma pa e ma ne ye ntina Job ayi kan say me wa question bia me de be ma but ma memra ofa so na me wi a meba wo so ye beba behwe ensem a ye de ya no eka esanse kwame wodi ka de na no kan anche ne siye ye beba no so ofa me hwe kwame ne nadamfo kwati bonsam sesei on ye say chemo yonko na menche wusuban sase me de bia eba na de bia nso ye beka esanse kwame nkonya yonko pa menyin ni say bia nkoba du sam pomponso na wodi afiri mo no hwadamfo a wakofa no ne ntoma yira ekra ne tu nyina atete omo nam no mo ko entokwa wa yi ase hweba bia dina kopi ayi ba ne tie ne say saa nkrofo mienu nyina no ase nnome edi wo mienu nyina achi enti wo baanu no nyina the value is the same Ghana for FNB D na no yeah redenomination kwasi bonsame akwa kotufu sabe ama ho asem antwa no de biana kotena kwantum ana ujafo nso akoye kiribra na no so odwana kotena kwantum ndi zankrofo mienu nyina no eye inshira nkasa no ebi ni wo bom ne bom sa ene wo mienu nyina asan akwa koshia enti obi ani wa sunsun bi papa bi wonu mu na diaboa womba nu afei onipa ye sunsun okra wo ni pedua no mu enti etobiri bi a ene ye bi ha okra no yi ne ho adi na wa ye bibi ye fa ne se na nu ya maami bi e wo nkra ya no te na okọ ne kurom se okọ akọ ka kire na busuafo ne na sore
asɔre no ɔkɔrɔ nkra ha no asɔre no the branch bi oni krom to krom na ɔkɔ hɔ nti ɔkɔ no ne sɔfo akɔyɛ nhyehyɛ sɛsɛ wuwu a ɔmo nye bibia ɛwɔ nkran ɛho hia sɛ ɔmo de ne bɛkɔ ne nchi nti ma mena tena ase ɔho sɛ ne mfia akɔ anim nti ɔbɛkɔ ne krom ɔnyare o ɔkɔ ne krom na ɔkɔyɛ saa nhyehyɛ no kɔyɛ nwoma to hɔ ne na sɔre yɛ kɔ akɔdi nkra sɛ ɛba sɛ ofirima tudum sɛ nkra no hɔ ma mobia empepere sɛ yɛbɛfa no aso na fi nkra sa de nakɔ ne krom na babia ɛna ha na me ne kɔyɛ kɔyɛ hyehyɛ ne nyinaa wie anadwo da ya de kyɛm Africa abankra no wie na yi na atwumie no na yɛ na sɛ esi yɛ nkyɛn na atwumie no yɛ saa etia no na yɛ owo na esisi ne so anaasɛ den onipa yɛ okra onipa yɛ sunsum enti sunsum no na lidi nipadua no nema bebre efi nsɛm bu kura yɛ fi ano ba mɛka no ebia wo nwene ho wɔ wadwene mu sɛ ɔbɛka saa asɛm no na sɛ okra no hyɛw so sɛ ka saa asɛm wɔ yi okra no hyɛw sɛ yɛ wɔ yi enti ne ya yɛyɛ nyina no nyina na free yadwene mu na ɛba ebi fi okra na ahoden ɛso enti sɛ okra na ahoden no ɛso sene wo nipadua na bibia de wobɛkɔ baabi a ɛni sɛ wokɔ ebia na okra no akɔnɔ deɛ ɛno na ɔpɛ enti ɛsɛ sɛ wosɔre a woyɛ ma no ebi ne akwametua suban a okɔbi sanse obu hɔ a otumi bo wahu ɛnra nsan no me aboro ama abɔ na yareɛ ade kyin na so ɔbɛsan akɔno bia ɔsɛ okonya ne saman no ne nyinaa ne sɛ tumi bi wɔ no mu a saa tumi no na ɛde ɛkyerɛ ne kwan na mana kwankyerɛ nti tumi na ankɔyɛ tumi papa bia ne yɛ biara ɛfata obu ha sɛ betafrakyɛ abanti bu ha o sika ɛne yi sɛ bia 10,000 Ghana cedis bi obi da ne dem nso baka kɔbɔkorɔ no na nadwo asɛm baka kɔbɔkorɔ no na nadwo so 10,000 Ghana obi da ho nso bɛsan kɔbɔkorɔ no ɛnam sɛ tumi bi na wɔ no mu na saa tumi no na push no ma otu anamante saa nti kwa bitua ɛne ne yɔnko no saa honhom a edi wo mɔkyi a etu mom de free ababrabɔ no aseɛ no ɛno na de wo kɔ akɔwie baabi a ɔmo no nam yi na ba ko na ma hwɛ yi ase kora adika hɛ wo kora hwɛ ne wie na wo bi ofi a nkɔ bɛhɛ sɛ ne kana kɔ yi na akyerɛ saa nkɔfo mi edu nyina mbɔbrɛ kwame ayɛ agye n'ani so Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me ne egu so a yɛde ɛma wo no na ɛnsiye ɛngoma ne deɛ nyansi na baabi a yɛgyina sesei ne deɛ kuma ɛma mu bio ɔhu sɛ na wobisa sɛ bɛyie ne na dwuma na ɔto no na efia bonsamfo ne nema nema asɛm na ɔka efia bonsamfo wɔ hɔ sɛ yɛkɔkyerɛ sɛ mu a yɛwɔ nyame basa kronkron so ɛhu sɛ ade na agya ɔba ɛna kronkron ɛyɛ tumi miɛnsa a ɔmo dwumadie nyinaa ɛkɔ faako saa nso na yɛba sunsum fam nso a yɛwɔ nyame basa kronkron no so bi saa wɔ hɔ wɔ sunsum yes yɛwɔ bɛyie abosom ɛna nkonwa saa tumi miɛnsa yi ɛno na wuru asase sunsum fam enti sɛ ukɔ asɛm bisi na hɔkom na nyɛ bɛyie a na yɛ nkonwasɛm adehyesɛm akonwa na wɔte so no na yɛ ho adea den ne ba yɛ ansa na konwa no ɛba mu fie hɔ ɛnɛ sɛ tumi bi ɛta akyire bɛyie wɔ hɔ abosom wɔ hɔ ɛna fe nkonwa wɔ hɔ enti abosonsɛm ɛwɔ fa nkonwasɛm wɔ fa na bɛyisɛm wɔ fa ɛna yɛ ayɛ suban bɔne sɛ tumi miɛnsa ka wo ntoma ɛbɛɛ no a ɛno na regulate abusua no te sɛ remote ɔfa yɛbɛbae no so na mame nkɔ reverend papa yɛnhwɛ na ɔka no ano me wɔfini bi ayɛ a medi sɛ biribia bɛyɛ fine woka amanfoɔ sɛ na afiri ka yɛakyɛ ɛyɛ positive confession fa wano ka asɛm pa ɛfa wo ho kane no wone obi adi nkɔma ɛdi o mɛgyae ka yes ɛnyɛ den yes nyame te ase ɛbɛyɛye ɛnsɛm a yɛde yɛ no ka baba ɛnsɛm a yɛde yɛ no ka ɛboa paa na yɛni mmerɛ kamea mɛka me story baako a mɛka kyerɛ sɛ asɛm a mede ma no ka no ɛno a na ɛyɛ a na ɛbɛ mu ma me hallelujah so wobɛtumi abɔ ne tɔfa ma yɛn na wonim mmerɛ bi duiɛ a
na anidaso ni na asa na enipa nim sɛ saa kwa we de won ka ho bi ba metimi ka kyerɛ me ho sɛ one day meye sei medu sei me ka keke o ba kwan kura be fa so aba no nyame penenim Bible say Moses ka kyerɛ wo man sɛ de o maka no eno a na meyɛ meyama wom ade o maka no the downfall of Samson one one de kun no ho kɔsɛkye Bible Samson ye mistake kɛseɛ pa hwɛ sɛ watamfo aba bɛkyɛw mekyerɛ wa no asɛm o a obi ti wa eti me bawe obeyɛ eti ebe sei kasam papa ma wo ho tumi ka kyerɛ oba sɛ wo bɛbrɛ papa kasam papa ma wo wo wia wasad na kwatena classroom no bɛbam no watie school fees papa Samson no ne kun no nyobi ne kun no unima ne kontia watamfo akyɛw atutu wani ayi wutini wi okay yade wa babadwam yade hankopo gu wonsa wo sen ho nyame aye wadom ma wutini kaklafu Samson bompaya obie na no abompaya wo se awade kumine kumatamfo ka ho na blonsan nso nyame ama na wode mo bubu ma akuna tamfo downfall of osofo bi otete Samuel se asem na wo kan se awade kumi sa pepe ne beye hwe osofo bi di Eli watete obi e friend Samuel ne ma nyame afọ de bono na ne mana ba befa na o mawe ane nyame yi tire Samuel ana okoka tire osofo na efe ni Eli no insese Eli pacho se ade me pacho se de ye awurade ani su bia wonye awurade kuni mani ni na enti Eli woni na asefo ni na ase papa yere bibi o James chapter 3 verse 10 James 3 chapter 3 verse 10 o de chapter 3 verse 8 James chapter 3 verse 8 wose na tekrema de onipa biala ntumi jojo no tekrema wonipa bia ntumi jojo no yade a say was na was say I am just say ya de boni ya wrenfuo wudura ye no ma katrema ye katrema na da wonum no was say wudura ye ne ma ya de boni ne nipa bia ntime jojo no eti di obi ka chokla was ntime jojo na wa na wo katon ene wa se wa blabo katra wo se obeye ye obitimi ka say na me kra me ba wiase be ye den wo se wo ena me kra de ma bread do mewuntam ena obra be nkrani obitimi awrade nti wo ho chasa ye kan sam no by heart yes awale ne betumi agu ebegu so ana ya wahonhom bi wo wa omunam wiase ma omufa ne ma bone omufa ne ma bone a waka no na abema ma wo eti de wo de wa no ka no egu ho finti Yesu ka asem bi o Matthew chapter 15 ono so ka asem bi emi de pa Matthew chapter 15 verse number 11 wo say enye de ekwanu mu na gu nipa ho fi na mom de free wonu mu pie ba no Matthew chapter 15 verse 11 yen hwe ya no kasa ye because de wo ka bia sa na esi eti mi de bia me encourage me ho ana se bia me ka bia so no eyeyeye de ya nyame ma ni bam e ma ni si ya no kasa yi Adom 106.3 Kenkan Me Reverend Quarry no fire uja na enti ye gina sa asem we so ne aka kire wo se fa wano ka asempa ma wo kan hyansem gu wo man so kan hyansem gu wa brabo so ebubu bona do so otom enom yensem basa no akeka no jejeja akọ uni ku uplanya sema na wo dome no nini na ya dwuma hwa ebia wo de obedane ne bet me sie wa honhoma e fansem bone won nam ne dia ne se wasema obeka na e bone no na waje afa na wa mana bam ane wo spirit so wo kasem papa no amana bam ye nankopon ka kire mo sende maka no eno ana me ba ye de maka eti yenhwe anu kasa ye Reverend me de bia me kan sa wotie me abrabo na circle ka cho se be ye nso wo yale daketo ska se me ngu so what must I shall not die me ngu me sorry offer my memory so offer because West Kelly spell it offer my memory so yenhwe ansa kwame e be free mu no wo bro ya duru ba bia afi de usoma na enso no afi de na ne ba no cry school hu hia no bio enti wo se wo ba besia ena wo sode a brayie no nam wo dipa no de ahwe ne ba sa suban wei e kan wo binti na duru Father's Day a na asansene no e mara twetwe o man ne wo fa futuo ma mema afani ni wo mun se nokre se na class e kan ye no emema eye kwase abufo me kan ho bi so ho emema eye kwase abufo ofa duru hade amenye bema duru hade ame oba me kan so ho se ora ye fa de se won ne yire ne tinkra
Onomo de danka bosomi aso efiura onum se na dwara na papa amis efiura beba uja for sore emo4 wa twere dware no pie no dwane joba no on nya didi atam obai na ba fesi efiura endra ba ire koto aye ntuaka ya na no pay se ma mi mfa ba ire ma na pay discard beba ade chi beba na so pie ofanye suba mbone se honna suba mbone no ni nyina wonne ma ede ba na nipa ne bi so kasa on ye kasa bebo bi ye se akokɔ ni bia ni ho ane madi na chi etina ato nipa bi trim so wo de awo ma oba enya no kresa kwekwe enya no kre se wo mo ba nanka wo hu hi ade na ato na din se wo mo ba de a amamre kwan so akamfo ne mpa wiase nyina se wo ba ejanu moja ena ne DNA test bia ejanu moja ena ne eba no de correspond na de enka ho enti be ma na ewo enti se wawo na wato eba ne din enye brayi na to abanti no akola ne din be ma na to ye ba me na to ba ne din enti se fe wawo akola ne na bedu atiasefo asaso so wi a esisen na otwi wani ne nyina ye obrabone a memma binumu ewo tase wonu so oba ne beye enti wa jato oba ne so enti duru ba bia na bo se enkoda no ba ne atota wora bre papa so ta wora papa bo aso no twa na oba ni wato ntuma bre ni onini so enti niema kwan a ya na memma de kwase buo na de ma no faso no ero na de sa wonu nyina eba oni obaye na nyem na ni tua wedi we do apopro no so ntesa oni menyin sa na ho hwe wa twi nani saba we be de yo so be de yo na koda yanyi no na mo papa nim kan se ne bane akoda no so se nyono a kwase ebu nye kwase ebu a wesa kwa mitua yie no enya nuru ho nemom eduru ho a enkaebo no ye de ho nsem bebre mo eda ne bia ye be yie no na ayipasofo se ye bedi na awotweda na afi ye de ahyeda ye de be yie na eja ayipasofo ofakisi Herbal and Spiritual Center any Reverend Kore fire uja ebusia krache eja wo mo faase na mesmeta nchen ni atrase ni aye yi no eya ekoso chese obitimi fa tete kakra mu eya wo nemum na afi wodi suban basabasa bia be wuram no after started no monsa eya me yase kwame enya second chance kakra ya tunti no di bibia na bra boma ya meti from rem 0302216561 0302216561 and 0302216562 kwame de na ya me ya aso we mebusuani me ya papa ya fa frefo di kan hello mpacho hoini Sako Abomusu ya cha Abomusu fo nyina mpacho yentio in fact me kwani ewu no wi enu ha me piste me say kwambia so so efetama kojo ma be bisa ni ma mbe bi omo fi na ma minister ti sunu awon me hu say nche papa ndu nban be kofi na ma minister nche onu so bi daso mesme da senyame inshallah ne mum nsambode no mum pemfanto esanse duru ha ede e be bonsa hello mpacho hoini mpacho Jacob yo yentio erade adom me hoden now so akwaba ya eja nyame china oni sere papa ako eka se etoda bi nyame no ye eka asem oka sem papa ebeba se bonistu ebe juma ewo ababo ena afisu be ma bebre se de mu kan etoda bi na
said the Obuni a man Obuti a man program. Ya. Now that it returned badly, not what the unicate. It's from no Casatia wine. The man is the man Obuya ready. Omufa Omu and go on Baby. Mo yadase nesa untimi spell ya mentro wa ho boanso wakonto a enye by force obi anhye. Hello. Hello, good evening. Pacho mama me fresh on ekua. Mpacho o free. Tin kon ekua. Yo yenti we. No kwani na na me ba ko eyire fa. Kwani bu ya o se wa ya me na baba. Na making us make the foot sama ni ya no mo. En fa ho ni ya e de si awo abu. Shawo sapo mo. Na bibia na me ba en su ya me. En me pam no en ade tayi yes. Na me ka se bia so me da. Wo de kono from so ashare dem. Make bia na nye me hu bia na nye. Me yes en ka me ki me go. That's me na mo me chinai. Me just are not perfect. Obi ahụ say no be a wado for last was sorry them na o so for na. Me catch the one thing. Me soon find them me na mo ni no parent be dead. Mo ye de radia say no kra ne be dead di na so ho atimi asan. Kenkan me dwumade ni guso ye de ma no. Hello. Hello. Mpacho wan ni? Me catch my ni me catch Africa. Ye chia tema fo nyina ye ntio. Me first time I meet you to one me near na ababon zem and so see it here home na yes you bia abrabon ni no or backslide there so for o man my best decline e be be sadly Ghana phone na NC program ni fancy home Mo yadase ya no aka kire busuafo se de bia kwasi ade bia e free no num edikosi no nsia o mu betie na afedi aka nyina ye de ato aso. Hello. Me pacho lower radio set no mame. Adom 106.3 FM so any hello. We radio no Kwame me mayentio. Yo ye cha ata de ka fu nyina yentio. Kwame cha wa mono bless Obana mum no bana bless o. Na ni aba enam sima aba na sa Hello. Na ba plan ma no we. Itu na aba na sa no. Yo yedase yemfa ofrefo na afa yenko yenim. Hello. Ya obidimbi. Pacho wani. Obosika sama kata mansi. Kani ba ko ni tro wa sama. Obosika yenti we. Yo bia ko na le na maskin kamede sa fi ache. Nyame Adom ye de call Africa ama free 2022 ya Sunday kusi. Nyame Adom na ye say mo be to aso. Ye sad for omo sponsor some member sponsor program no na addition obu pa. E be sro opportunity number na bacha mi nya wai. O de betu dwanti anu atewa so wadaroma. Yo yedase yemfa of hello. Mpacho hwan ni? Ya bua because of police. Me pacho gina ye mame na wahoma no mutwetwa sikakra. So say ya be fa ne sa also ka se free police land yo yentio na can be fair ya so for kwesibu something na down na ba yi won suba yon ko yi na di no sabe ni na himfie police ho anka na yama ya chi won prison is dano nene ofabe yano yedase hello Mejo so pacho hwene. Otu ni taxi driver. Yo otu yentio. Asomo na mo ka se obia de wo de wa no ka ebebom. Nikita taxi. Ba me hwe me na bo taxi driver na na djumo munye na da bia mo munye bia no mo babubu. Emre me disi ba ni so Nikita taxi ba me taxi si abro so. Covid milia. Woni mo se ma kinesi Bia Amma High, our trust me. And so, obviously, I'm not a brother, no, but we a Juma warden, a Juma Munya. It's not Remium. A young cat as a pumper of Now, a double am I.
medase no nkranhye medase no nkranhye waka taxi esi abronsan won kan obi nso te o say na petrol boarding na hwan ni na adwuma nye na ese nya nipa unnua no wasidan no hello mpacho wani ya jo so mpacho wani that is the question na me free fi atima wa ham yo yenti o makasi ya sam so yee tell me where is ya mani ma feel bi uni awo me o ha mitiwa na me nana ono ni ohima odi kan e wa atima wa ya fe na ohima ya fi akenti odi kan kwaku soko he you pa ni ka to se ye na komia ye dia seke MPP and this come give ensem eso na nyamia fum ni dia zum ye fi ni abdo se di ka o ye kromo adia se oni pe yan we de ka sempa esa sama me na ke dama ba kwa mi so na jimi ajivie na ke nyankopon oni ho kwaku nkozo za ya di nyamisha yemfa of the utwato kwa na afi yedesi ebrena ye be akesima be sensia na ye sorry so na afi enwumre no nsia brim kase bo na na ye di aba enti nyaminipa ye hwe se dia kan kosi ne de asua nyina ne se obra no sabe tie bia utofom a o sorry no aprapra na wato menka bubu sem menka bubu sem bida menka bubu sem be Facebook no obi a type say aden na bonni no mo kan ebem na insane de mo kan eche me fan tutim say ukofo mo ngula bonni fifi ntam se ngula papa nti nyanto boase ne ka papa na cheche kula bebem Abakuk chapter 2 verse 3 was say cheche kra na bebem nti nkan gugu nsem sende tie be school want to me anko bi ka kire o maamre papa say mommy me ye ya behwe mo o kla aban kan yan kase holding kase me kwako meki aba sama no me kai se emra na ewo kuma simre bi na bra bi fifi na obankran ye ho awasa no ma ba den ya o se enkran setna ne den etu ni se me bankran no ye tweme na misu ene ne yetimu very good ene ne yetimu very good yesi me ko hyehye na so enum na obi ne mate yes Inti o de be carbon in the faka papa ye you ne magu abonte ye pamo ye you say the catch landlord ne say wo be hu me biem na mese medan ebe ye dwuma nyaminti ebebem because Bible ne say ano ne kita power nipa bi ntime nyojo no nti fo ano cancer mpa enti ano power no e bia obi pese wo de ba na eja wo na obebom ebom paye na wo ka dwumadie bi ya nyame adoma wo tena ye ni pese nya akon eye program kese e wo nungwa coast o so aso fire oja obi wo problem biala omomodian so obeba bi ye betu en safre guso na so say so obo trumpet wo ye keyboardist obo drums dia wo bia a wo pesofo ni na ye dwuma frɛ number we say CA na ye ne won kasa ye bejo na ye number to 0549 10 48 0549 10 48 program na ye ndi obi amela bi nungwa coast o si wa apostle we so fire we ja so do into ochina time ben program e number 7 ne asase 9 pm ne apon program bia won bia bra ne nyame be kasa pa into reverend Corey no fire oja ochina ye nyina ye share ho na afa ye nsom na rade ye haw wonyin free so wafa bema ye kwa mitua no anom nsa ko wi na every hour dia bai saka kwa mitua nya bia sanko wangu kwa mi sama so me de bana de amane yifo sanko de fo no de akoma na mame ene se kwa mi eja hokoi it we na se ko ba se opese ojan nsa no ma na odo se ni bi oti asas fa asas so se onom nsa na apese ojan ya unya do we ba kwa na otwe ba ko pepe fata kura de ma wa hwa ne no bed enti we ni say no de betua no abono guna na de be check us na ben na kwa me nyo manifo me de koma obi amanitua no de be check us na ye no na obi biara onom nsa ana se owurati bia bia opese obetwe ne ho afiri mu a ontumi nye no bibi o ha etumi ye ma enya bosensam mana biara etumi esesa oyankopon sesa hyebre enukure onipa aso tumi sesa hyebre nam se oyankopon bo onipa se ne seso nti oyankopon ye no onipa nso du ba bia yakopon ma na akonya ema oyebi nti uyi na se yemfa ya no nka sempa fa no nka sempa no bi de ba no ka sempa mribi na ene ya me ne kwa afidie so nyesa kwaku mi wo fie bako 11 if you do 11
out of me. Kono sana no say do 7 ya percent. Me too we me percent 7. Hey, offer. So no 7. Tell me for your father. Oh, na me have okra bi. Bibia no can see. Asam so say had me ni kire. 11 house. Hey. Akra mo 5. Ye type bi o yesu. Akra mo 5. Enti se wo obi bia wo da na wasere okra. Na mo offer no aba fidie no. O na wasere okra. Se me kra adwa. Me no na abatu bata bankran. Okra kwaku. Kra kwaku. Me no ne bayo. Enti ye ko ne san. Ta me chie ne yenko. Offer na ma to da na brena so. Okra no ne obedi nkita ho. Aka na sam na chima sam achiro. Me number is 0249 59 80 0249 59 80 kwaku obi a wadwene yare ana wonom nsa ana odwuso mpaso no oba maso ya obenya hodo mo offer yeda se Adom 106